ana mehwe wo na wo ba no so nya nunku anti ese me ma wunyame asem na wo nom na wuti na wo meye wo ba ni nya gidie se Obama na say one ka say mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso Kristo ni tase obi o dey wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me no sisia wo me wo na me no wo ka sa asem no bra ani achi ni difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba ebe pie me so no ye ka che wa be yo ho no be ju nsem mi se wura mu ba bi na de beda ahoto be dia ba bia wo beda dia wo betina aduane a wo bedi wo dia wo ni hwe kura me so de beda enye achi ni bomode aba na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese me number wo hwe me kira kwa adu nyam ye 0243 356583 bra na abedu ha wo be hu nyame ani munyam ene ne kese amen. For aha eyeba heba center aye to yensa afre obi bia se wa wo ehaw ewo nnompemu ana won kasa mu a wo huna for aha eyeba heba center aye to yensa afre obi bia se wa wo ehaw ewo nnompemu ana won kasa mu a wo huna mane no bia waso do ani kire no eye ban heba center ye arthritis sa na boni beka no ye hwe infections a eye nompe ana se cancer eye nompe ana kokrama eto nompe mu a boni beka cho se osteoporosis no enu bi na ye hwe enti se wokase no ebi ehye nipadua ni mu no nutrients ana se nuane nura ewo mu no ehi afrimu ama kase na ho abobɔ ntokro anase etim ne srade esisi nkase na ni no ni nyina no eyi afiri ho no mama enompe ne ho ye ne ya ma wo huna mane ne senti no ote yaw bi ewo nipadua ni ma ba nompe ba nkase se yenka nche odofo se fasa ha ni nyina ebedan yen ewo ban herbal center se ye infections a eye nompe a ye friend osteomyelitis no ebi na ayo nompe ebasa na eyi etim srade ensuo enwoma nketinkiti bia na se gregre na cartilage a esi enompe nanim no eyi free ho nti ebasa na wo de no eya sonkwa betene fi se nompe ni mienu na etwe ne ho na de ya wabrew ene senti no bo hot ne nsem a enyeye osori gina ne nan so person nanta ne kotodwe ne na aloke ontimi ntu ne nan eno anante ni nyina ne se haw abetena nompe nim ba nompe se yankancho se wono haban kasa wotena bebuo munti fasa oni nyina ebra yen ewo ban herbal center aye kira kwan kese anase yatena ye kese pa no ewo kumase atonsu agogo aban hospital na chi ho udu tema ye wola shebi ehon so ubehu ban herbal center ewo ho udu asafo a anase asori aye friend of faith evangelical ministry na udu ho pe wo se o hwehwe ba ye be chi onto free sprinters road ba ubesi wo 18th junction ene so ofia showman baso a ubesi 16th junction ti baby abesi bia no wo se ban herbal center ya so ya foforo ewo sunyane polytechnic na se sunyan poly ewo no ye ne no enedi enhwani mu uduru ho a wo se opabia ye frɛ ho magazine ban herbal center ya tena ye foforo esan wo ho nti baby bia Ghana fa na wo bia no de aka kire on se fa wo nompemu hawo anasen kasemu hawa unompem etutuo usisi echia ukotodwe unanti so enyeye wo spinal cord kaseti ti uno ninia echia anase ejo asabe mu fise sa spinal cord kase no eno na ma yetimi tenase yetimi yemu eno na ma yekoye mfuo mu koye nyuma obekoto so akwa mu ade ye adwuma eno ne me yetimi gina brane so obese wo anase bia benante etieti afom kinkimdu ase wo bodo me pacho eye sa spine no ena de edi dwumanti wa wo de wo problem bia no bon se echia ko benkuma na nipadua na echia anase ni fa bon se upper part ni nyina no echima ko hwe ni fa anase benkum obi so de no de akwa ni mu a ese ni trase no me pacho bon se ni nipadua ni ti hwe fom enti me so spinal cord dompe ni aya ahwe ni ye na se how be mu a ba herbal center amabobọ mmia ya hodo a yewo ni nyina no eho na wo betimi akofi se yade abaso bode ewo saa ndompemu hwe ho yade ho hawo
enti baabi bia ni wo a wo fa wo yaso ye ho a yenye ndompe ho adwuma emfa ma wo abusua abtamfo ba se ahaban kasa wotena bebuo mu na ye no kwasem tuodo akinye bia ni ho enti bese wani die mu baabi a wo Ghana fa na nyina wo te yenka no fa wo ha ni nyina ebedan ba Herbal Center na ye wo na ye ntu ndompe mu yade nyina ase emfa ma Homo. Mepacho. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and block factory. Abawa bubuano. Ebi biara asebi opese wo mre fie. Na afi wo boss say bi. Na who say yes, ampa esu mi fie ni no. Eye home estate and block factory. And ye dey sa ade ebrewo. Wo estate a ebu men say su bonkum ni fa nyina. Yenya na ye da no. Ye boa ma wo baabi. Ebia na oni adaje. Ebia wo amono ne wo akontrum. O previa yesie wi ato because unyi obi ani a oba besi eye home for so a ye beboa ama estate tiapo yenim se sika pa ya yenim fifire ho asem bible so odwuma yeni bia na katua asem amodwuma yenim fifire mi wona wona senti no wo for me ami ko gina ho bia ye si da ehwe hu se ye the block papa dey cement akodan sebe ya woto a unu woda there are a lot of estate a okoto a enje ne nsu aminu ato ukota enje na enwo epurugu ade de yegina ehese enyem na ekotote amodini bom ede ma se wotwa ehwo ni munyam hye ene hu nhia ebeye dia nyam nhia se wo fa number de gu ase na ne home for edins awoso eye home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone wo Ghana opa proto atop proto daye proto eni echi proto eni ba bia traffic wa enu ntini efre home no efie de ye dia proto bia wo pe wa santimemu eni nkura atwa mo ahia de ebentom ne aboa na ya ma wonsa akabi ye dia efre ne se ye se gina mo hene ne ye list bi bia de man asase kakraka ya mitwa kiro ni nyina asase kakraka ni nyina eda tech he ya tech kuma se tech he ya tech area he ya ne wo brania mo bia bon so da form afenso wato proto ni bi o amanane utimi mesi fie nzizo sanse uni obi a wogini di udi skama agusuafo no modi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe ye company ne on company kasia ana hwe on workers no bia bo adwuma no wo bana ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it dependent orders are your ebi kwa baba na otira ye na order bia ni ho a enya ne ye ma be 3-4 days ye be twa blog no ye ni nyina egu cars ni ye dia kugu plot so afi wa po bi a wogi ni di se o ma ye se egu so keke na ye hu video di a kire afi won say indeed o do ho abokupa in fact so o twa blog no gusu wie mpo ne ye ko na wogi ye di a ye timi gina je o dan plan ya se si fie type a wo pe di ama because ene ni papa ehun enna ne anu kwan ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efensu wo fie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa fabra ye bo hu dawudo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama open dan han singing room self contain dobro de dan bi a open bi a na besi eye home estate for so ye be di wani e de wawuda ba bi because we are from home so we believe home brefie na bra be di oni brefie be bossese brefie be transas brefie e be handa na wo ube ye hia e number de gu ase no krase munti ya handa se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama sase pa manso na ho ye manda mpa amodini gum e ma blog papa se bi cement akom usa ye ho a wayera fre na ye no ni nsawoso makra ba for, choosing home TV. Of course, between now and then 8 a.m. and now, yeah, the story is making headlines in the world of showbiz. Yeah, Bob Wano, you bet swap it also. I'm also on the identity or social media. No, so we're saying, I'm a bomb captain bandy. Yeah, my bets na hama ya homoje. Yeah, fast the PC. My abuafwa. A babyano. One so yasne. Emily Kojime de Ebro. As the PC and come my ba. Acham for ba
Enompeba, Enkateba, epilepsy ba, pressure ba, diabetes ba, I mean, Yarwayina ba, or Sabra. At also, Agogo, I am Sabian, Hono Butua, or Dili Juma, also be Pimoha, Yadibia Titono, or Dilubila, by any don't see a Besaya Deno, Ediamao, Amakoma, it's me at him. Sasso, Ona, said Menka, or say Ukupi Motema, because the system, Bow City, Obuto, a form of the about so Siano, Hono, for the numbers, my ego screen, na one no entry train komo and what dia is safe at an or the bedroom ama also akuma it's me out so yem so and it's now my idea no engines more and san wakopim dislocation of the back or the feet Koowaa Herbal Center na onyo emwa or say it's say abankasa or tuna be woman to nya wenyina ibijane marika will say home estate and block factory one also edimontin ma want to go secretary Eddie Baba so yasne Eddie Coaching April home estate and block factory say it's say one more Eddie and one more essential soccer blocks do be one more de mount Opasa say one more de mount open say be a song dampon baako dampon mienu dampon sia dampon mochi if you munina at nema one say one more aye crado one more de be ebe sumo some papa na dia baako a efe wo munyuma omode no hono say one say baby obutu bi ano baby opasa si bi aso no mo benye bi ho dia mawa one sas no enye waterlog area enye baby a say be son say be enya ado enso to a ebi afa wo enso be say wo no ma debi one more certain baby will be an we see no we so ma wa to for na a good screen aso no na woni omo eni nkomo na say be son say be enya ado mo nte dress asene bi informal on that produce the amount payment plan body like na what you channel kakra abuso ba kwa abuso mienu abuso miensa so that you can also acquire land any kind of apartment will pay beyond also when you be so na odi uti ato fefefe ya pass that ma odi for nana yewa nana mache papa I want to say papa want to say me say radio adom o dampem na o hwe anopai cha obedu odi for say odi shibia na adwuma eka no o yele normal insisi so o yele no basa sebie so sebie nyado enyanka emobrowa ekrafo nyina no odi for say mo fa sankofo nyina emana kacho chapekrom o so didia obema omubi amo womadi onoma obema omubi anom sebie so baby omudi omoti beto de enye problem kwa nti wo chichi ene benchi mu na wo baja pekroma ena ngene se wunye baby ena odi for na yewa say owada baby ho obema obi anas obema baby ama wodi wuti ato na wonso akoma etimi aso yem we sa show eguso wodu wa na odo fam haibum na mesom tese eno kra na eyemefe ewo papa ho ba ewade o show na onyo kese se obo adwuma ewo japekrom na pa we no ne aboafo a omode omusika twitwidi aso yasne emedi encouragement day ebro me Diane edwine manka o say Dorinda Fashions ewo our Fancy Town really opposite the St. Paul's Catholic Church Old Town na obi ho sister course ene nema wo the number either screen so into sister course na woni twetwe nkomo atade bia opesa wo hye no why crowd say obi clothes so open long dress mini dress midi dress and kwantare and penny for emrewa ni nyina say bi so kabane sleting na no obetwetwe so simple. I love this, it's so simple. Which me actually area Korea. When she gave me the guidance I was like because I don't like guidance but I could so now I did I love you yami when shall be brave say oh shamatade amame ho ayefe quickly mommy show in crying now you know your moral in the nation's uncle the adorable my all Bishop of Alumba Majine Janope Sasso Enna international Bible reader the radio man and also Ajineja Obibi in the Bible say homoje was like crowdy na it was say mission cry toto na fe yeburum. I want to talk about work job at the same time I want to talk about talking. So you see, you know, and I don't know what's coming over me. I want to talk about two things.
I'll talk about trucking. I'll talk about work. But of all, you may be aware, no, let's say, ye, na ye. Na se wo yes so a yes kasa. Two things I go. Obi o wa oye adwuma na okasa toto. Adwuma no wonsam nyina o de si abonten. Se ya soma no, se ya soma no, de obi hu bia no na o de si abonten. Onim se de o ka no se de so e de o haw e bebre adwuma no. Onim sa ofi se wodi nkomorofo era ma pension kran se wo ye adwuma sukasa. Mbacho tmose susu na kasa. Edwuma wo ti wa won se o mi de ene edwuma nsam ko ba bia ena mi de wa sam de ko ba bia obi asem wo adwuma bia no wo se opie ya na wodi nkomo enipa bi wan ne di nkomo na refi se enipa wan ne di nkomo ono so one trusted people and say you say wo ka wa sam a kire dan ya no ko a na ya so obi ono so e trust ne pa to ka he na ma so so ko ka o me ka so wo ko a wodi agro madam oda de o ka kire no waka kire obi so aka kire obi bo se na enkomo no aye deja wa abontene afi na so ne sebio nsem ke ka akese na to wuti wase aye me nim sabe me ka o bi sa no say manka but waka so I beg of you adwuma bia wo ye no susu kasa ewo we apprentice who share adwuma o ma me afo akwa adwuma ho se sebie so wo kono o kan krofo nsem okoye no jona hu bia no ade chia na wo ma reports abante ababawa susu na ma sebie so wano enhawo na won sama ohu e wodwem ho o master won sem o colleagues won sem na wotebi na woka me dey say you me dey say you and then why say you and then why say you me pa cho hwano kase yenyesa aha wano kasa edu bedru bia eni kwanse wudru se ama yenko free yasana one hero crap e be mo no ma bebre apo e ma se bi so opportunity se wo se wunya nyina no wunya what ma say ready sha no me twa ne tia de amam e kata cross e bi kra adwuma aware kra adwuma wo and a relationship also e adwuma se bi wo twempna you don't know e adwuma bema no o hwe senia wo sitie if you don't know adwuma kese oba no so hwe won pra no ono so hwe senia wo sitie senia temba wo si handle no senia wo si fakasa senia wo si treat no eno ebema na konya se bema we dey ware me a no security me safe adwuma senia wo si kasa fa no obestadi ni nyina eno bi wo a wo so na tia na o si me na tase me so wa na me ware no security asos why you assessment and say you don't qualify to be a husband or you don't qualify to be a wife because of senior we you know ma kan wansem we see friend woma erade show say na no pay odwuma na wo ye no wo be hwe wa no yi empra na wo kye no wo be hwe senior wo be si afa asem this senior be si treat asem mbacho what you say obi aye security obi won say security enye safer was kai me kwada dada era je show no wow because I know ejuma and passion ejuma na wo ya so ye ejuma so work hard and watch the way you talk bishop ya ready mo sate pepe guardian crown ya sorry yeah now tomorrow is very simple very simple knowing that fashion style course nyamisha we do baby akasa this is like this is so simple and I didn't say me do adwuma man o say akosia ene de obua o say dorinda sheho o so o boy juma pot atare to udu ha na be really can talk and ono akosi me ka just so ya dawo enti ne o chamia me pick na me na ba na what take measurements no so we break you kind to mama di bi atwetwe ama me twa ba so far adwuma wo and it's a inspiration I had the man no
Yanet Yabo. Amen. And you might dear, Nipa, Otua, or so be Sir. Radia something, sir, and yet you might know why say Absolutely. now, if you might be so about your way at the moment, Sabakan, and the catch you the baby and say, Yeni. There were doing a fully blue was a bit of fracture and said it in Castle, or more to keep granted over. Oh, workers, yeah. Aha, because on our page one, I'm more demand. So we did it. So Faka never and Fanam. But those one jet to me so bad to see you and if you said the M4 was my name found. Exactly. And Brennan Susie Christ to pursue you through the ocean. Or your money, obey your retacatia, obey your red car, obey your baby. What you want to say? Now your brain, was coming on, what was she will be saying on family. Exactly. As you move a green, yeah, you will be necessary. Come, you will be necessary. Adaneka sana wo ka mo afi da bonten o da so wo mu ye de ba won ka ho asempa e ba sana ba bia wudi nkomo so bia no mu nya nkomo be fa wo e bi ka no mu su so be so moska e mu ma tom te so e si ya ma hwe no wo so no kwa se no wo chi no e da me fa na me mani si kura o ba chi wo ni mu nyam so go to ma wo no mu ni mu ya wo de o mu wo di ma wo bo no mo plan se ye ba dia in grace kasi on ya wo ma wo awon so akotro mo ni ma kasi wo di ma no kure ya da bia ri sika ne fa ka ba afei sɛ ɔmu bɛzi wo no na aba fam ɛti ɛbɛserɛ wodi nkɔmmɔ woni baabi aboafoɔ gyina adwuma no naaso pɛ no wagye atom gya wo nkɔmmɔdie wode bɛdi nkɔmmɔ a na wabɔ mpae sɛ awurade ma adwuma no nkɔ so saa wɔ nsɛ sɛ wɔ adwuma wura asɛ na wɔma wo biribi kakra ni na obi nte na nneɛma ɛkɔ so ɛkɔ so berɛ da meyɛ adwuma wɔ baabi a mekum ho nea mɛtumi biaa meyɛ memfa ho ne neɛ ɛbɛba me so because ɛno na mafa atom wo so sɛ meyɛ saa me kɔyɛ kokoa saa na meyɛ ne nima braba a mepɛ mu ne manam a metu baabi a metu akɔ nti mekum ho ɛde sɛ mɛyɛ adwuma wɔ baabi 4 years a mɛtum 4 times ɛdene kyɛ bi ɔdoma nkoma yɛyɛ wɔ mu nipa yi na bɛba bɛgrɛ fom wadwuma mu to kora yɛ me wohyɛ obi bɛtumi ayɛ proud a sɛ ɛnɛ me nkɔmehwɛ ne ɔmbɛyɛ ɛnɛ me nkɔmehwɛ sɛ ɔmo bɛkyerɛ wɔ m a saa ade ne nyinaa ba wo tirim wɔ adwuma ho a ɛsɛ woakora wonnim wo go wonnim baabi ade wɔ deɛ bɛserɛ afutu ade ama yɛ ne sɛ obi a wɔtie bi a wɔyɛ adwuma no ɛwɔ it cuts across yes baabi biara ɛyɛ adwuma mu ne saa na sɛ wɔtoto ne yia sɛ nimonyam hyɛ brɛ ne saa ɛbɛba ama no agye wɔn a na ɔmo sɛ ɔmo nhwɛ wo yɛ ɔmo tutu yie ne saa saa mmerɛ wo sɛ afei na sɛ woa na wokɔ wo nam so a afei sɛ yɛyɛ nim ankra ɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔte awareɛ se a ebio ɔmvalue bɛrima no bɛrima ne firi ne nsa a afei na ɔmo sɛ saa na ɔbaa no so firi ne sɛ sɛ ɛmaa no deɛ mekɔfa a wɔyi wɔ nso na wɔyi deɛ ɔyɛ adi twam nneɛma yɛ fi wobɛsi afei deɛ ɔhu sɛ nnipa ankasa na kɔsi hɔ wo nneɛma yɛ fi agye ɔka kyerɛ sɛ sesa kɔsi ma me but wo nneɛma ɛno koraa sɛ ɔbɛyɛ obi a ɔkora nso a wonni sika kyɛ sɛ wommisa a ɔka sɛ bɔ makɔnma ɛda a wopɛ no na wankasa bɛyɛ dɛ wobɛbɔ no akɔnma you know wo nyinaa no yɛn value yɛn asɛse ade ɛhu ne sɛ wakyimi wei deɛ sɛ ɔn deɛ but sɛ kwaseɛ ne ti a na agorɔ gu radio akɔ aba ɛnɛ nso yɛaba magye me captain band m'ani abere magye me captain band amen alright the moment you are talking about okay Johnny said you may be a boy okay alright I can join in and I mean some no. She said your fair canon. I am found it your penny being the we are found and say running our yama. The brain of summer only beach yoka. And the other be fairly pennies. yeah If you are not what you are penny no crown. Again in some no we shall be frabber. And then in some now more be frabber. But a ruddy bit to me alpha. A mangia baby. na one number Some one dinner was say oh. Nyankopɔn na meyɛ adwuma na ma na adwuma yɛ nyame adwuma paa saa no pɛ bia also betu bifo bɛgyina twerɛ kronkron so ɛyɛ nyame adwuma kɛseɛ si ɛfa ne sɛ oh wei deɛ sɛ nyɛ ayi bia yɛ asɛm na aba ne yɛka bi kɛka ɛma yɛntumi nyɛ deɛ bɛso saa ɛfa ne sɛ yɛ nyame adwuma yɛma yɛadwene de nnipa bɛka so ma ne mu yɛapɛ baaberɛ bia no yɛbɛkɔ so nti yɛmfa nhyɛ tirim sɛ dwuma bi a yɛdi no yɛbɛdi ade ne ɛyɛ ama saa na ɛdidie ɛyɛ deɛ a yɛakatua so
down. Absolutely, and I can see at a home a chain, and I see winner here. Don't say yes to the what we say you are doing a lot. Now, or bless so, Satam, no one say, oh, can I say, hey, when you may, where you say, and then don't let us talk too much. Let's calm down and then work hard. Bibia, a baby, Eddie, I might make us say, ready be mona, a baby busme and Konokrana, my she. Sometimes many are present for some presenter, Miss Mimi Jai crowd, we bridge and they are lost, they are missing in action. Of course, Yanona, so a chair or panel, and our name is still there. So Yanumunsu, chair or pay, let's just Messica, anyone in Mokai. I'm assuming live on Facebook, Koowaa TV, GH live on YouTube, Koowaa TV, Samdako's Initiative, Samdako's TV. We are live over there, of course. I am so no one say Eddie Amayana Afofon so and Sa account one Eddie. Before we make first story, everyone Mami Shabrako what to say, ready Unsra be brave, I can't share Yame Unsra, we say Usha no Pebia. It's a very exciting with the Bible, Usha all the way from America. Na ama yene aji eradi unsra baba prophet Ebenezer Dakwaya don sopa jutu wone sofu chief. First story making headlines on today's Koowaa Show. Now what you back on any meaning to money and I you won't say pastor some kind of sa and I say you to near friend say Sonny Badu I tattoo be a go no na eno and I'm off to be brave except bro man see Sonny Badu say obi a otu ya menyoma we osofo mame kansa and I said yes so said yanyado what tattoo hono does it really qualify as a osofo I was out tattoo one I'm off to be brave aka honsem but yanko here video no na still that our program kesie esine nusu a oba baye enti osofo Sonny Badu onu na nwum to for you heze omo heze oh rinto for social ashada is very selective our concert obaye wa Abidjan Cote d'Ivoire ni ade enti was select kakra a onu kra no onu omo eye rehearsal sa na manfo ni ja hye no hey asofo why tattoo ti tattoo bi bia ne nsa ho tattoo bi bia ne nsa ho pa enso we yi selected selected instrumentalists bi artists woni omo air rehearsals from Ghana, Nigeria, Atlanta, Canada. Ni nyina no say hey, more expected Badu nation or bad big time. Ivory Coast, Abidjan, more expected Badu family. So one more eba. No ma be boso nyomo pa. Ama Nyankopon wosra. Esane na in Kenya esi. E no man for say hey, no so for so timi tattoo. E de tones an. O so for Sonny Badu nyaw na oda Rock Hill Chapel ano e Atlanta, Georgia, USA. E na why tattoo. Say o man for criticize o ma cassette no ma twinanim say o ma expect sa no ma hwekwan say o tu nyamenyom e de sakra akra na obeya dia mo man for ahye ni situ ni mabu no na o mo nhwa wa ye tattoo e da ne nsa ho na wa video na bible ntin so ma obi ehu tie no man for ahye say so mo koti Leviticus 19:28 akomi so o hwe de o ma me enti o mo o program kesie esine nusu a oba baye enti osofo Sonny Badu onu na nwum to for you heze omo heze oh rinto for social ashada is very selective our concert obaye wa Abidjan Cote d'Ivoire ni ade enti was select kakra a onu kra no onu omo eye rehearsal sa na manfo ni ja hye no hey asofo why tattoo ti tattoo bi bia ne nsa ho tattoo bi bia ne nsa ho pa enso we yi selected selected instrumentalists bi artists woni omo air rehearsals from Ghana, Nigeria, Atlanta, Canada. Ni nyina no say hey, more expected Badu nation or bad big time. Ivory Coast, Abidjan, more expected Badu family. So one more eba. No ma be boso nyomo pa. Ama Nyankopon wosra. Esane na in Kenya esi. E no man for say hey, no so for so timi tattoo. E de tones an. O so for Sonny Badu nyaw na oda Rock Hill Chapel ano e Atlanta, Georgia, USA. E na why tattoo. Ti ese o man for criticize o ma cassette no ma twinanim. Say o ma expect sa no ma hwekwan say o tu nyamenyom e de sakra akra. Na obeya dia mo man for ahye ni situ ni mabu no. Na o mo nhwa
why ye tattoo a done in some na what video na babon tin so mo bia hu tie no man for shase so mu koti Leviticus 19 verse 28 akomi so hwe de o ma me enti o mu o program kesie esine ni so a o Leviticus 19. Mamu mutamu ho ema ufo. Kuchire mo ho atwe bia. Mamu kuchire mo ho atwe biara. Me ni ewurade. O ti ase. Mamu kuchire mo ho atwe biara. Ame me ni ewurade. O ti ya nete. Niti Aha. Eti se wo ewurade a. Ni kwa so ko se wo kuchire mo ho biara. okay Na ni jam ka se nkomo ni emienu no. Onipa bia woni mawurade no obetuma ko kurutie ne ho because ohunu Kristo se ni pa ne bi so no do Kristo ba Kristo mu a saa dia na wona ho no otimi ki e na dansi bi de ma se bi ba na wa ina ya sashi ba so ni pa di Kristo atu se na wo ma ti e bi ni me ho na ma di Kristo atu di Kristo achi na fe na me so le se ni ko kurutie me ho de na bu awurade asem ani mutia enti obia a wakuchire no ho a se fi kasa na woni awurade o na ya sa awurade se o se nkuchire wo so oni mu a obetie na no ase odi ba bia no obu ne papa na mra papa ya man se ye so ati obi no wa try se wo ye o ti ase di pampi ye hu se ye so awurade ebu awurade ba no hu se bi wo a ye to kone o ti ase ma se di dan ye so che kan pampi di pa ya ta mo mu awurade obi wa wo so no ato on ball and so go school life bi o mu play mine no ya ko ye bi o ti ase di later so be je awurade di ade aka ho e be paso na form sa o ndi aka wona e wa dance di e be be che se first no no we gina sum bi mu afi wa be mu Kristo na ni sum wa chance di ni bi ni tutu o se aso futu so wa gina ni pa yo sa na ya na o mo ka to bi a wagye ni pe bi ara no water too na ya tattoo ya je so ni woni e woni bi e ya ni je play mine mene na mfo bi na mbɔ me ne ko so saa deɛ obi a timi transit so ɛwɔ tare man ba bi or so on life nya na e so so ba ko ye wonye so I have a tattoo does it mean that I am boiling woni je bure mu na ayɛ yɛ ene ya utwe pa dem ma ti mangoye because I wrote it and I said I love my mom that is the tattoo I have on my hand so when they come and it just what that is it I love my mom it is because I hold my mom in high esteem so I was like no I love this woman let me show you I love my mom ego mensa ho so it wasn't an easy break if you love that is my reason for writing it so wherever I go it's like oh my god I have my mom that is me reason obi our reason or the yard he say oka say obi pray mine obi should look at this is the reason why I wrote this and it wasn't like me go pray mine okay go ahead so no ya tattoo do am just so what one be and I'm that's obi only the reason tia oye bibi and I'm say obi bi no yeah ade na ngasa ye ofe na ma mi no to ni tititi na twe ba de se obi ekoye bia oba de ko ye no to obi ba no ma and I mean I say obi when you say oye bibi you have a reason for doing it and so oka say say wokoya bibi wo ye kira wo de one person would say the young so and I am fan to but obi ko ya dia that's it ntina ba se ade na ngasa ye refe e na wo ko ye na so ye reason de ya ade no e nya da na ho no kwa it's the reason no mu de be na kwa kwa se e me don ma mi e be don me play de
me dɔm sɔfo yi deɛ ɛdɔm ni abɛɛma deɛ na mfa ntwe ɔno ne din ni wɔ. So that is who meaning. Dɔw na yɛ tattoo deɛ tattoo ne sɛ wo bi ni ntia. Next time me bisa because I know say Rebecca say Diane's because tattoo last time by I started smiling. Yeah. It's not me do them because we said but you know I have it. Okay, say na from who so bisa am question am kaza ada wo bi o ma din. Yeah, but we be da ona ma din ma so. Yeah, ko. Na ya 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 just say na mo ordinary o do na busia ba. Ba tattoo ni na ho. O started so wo to nyuma wo fa sa o mo te bia na kakra no. E na be di so de ye nto ne ho. Tattoo de nya ordinary ade obi o bia meaning prophet or faithful prophet. E dan ko na sa ko na ne sa ho ni ade. Wo no be ka do say the prayer level no de nya me ya abeba Kristo. Go go say is nothing. Táwọn tó lè lọ bọ́ọ̀ sẹ́ máa ń wọ́n kó ní nàìjíríà ní wọn àwọn yìí ọmọ àwọn ń kó pèrèmà ìwọ̀ ẹ̀jẹ̀ fẹ́rẹ́sẹ̀ náà ń fẹ́ ọ̀sẹ̀ ọ̀bẹ̀bí ohun tó kọ́ àkókò pèrèmà náà máa bẹ̀. láti já ìrọ̀ bọ́ọ̀ sọ̀rọ̀ orí mi kò lè sí ọ̀hún kúbi sá sẹ́yìn oríṣi ní sẹ́yà ọ̀tún fún ọ̀yẹ́ sẹ́ ọ̀jà pèrèmà ìmú náà tó kó. What is pèrèmà? Pèrèmà kàmi chasi. What is pèrèmà? Pèrèmà òbí ọ̀pẹ́ ní ìjẹ́ bèbèrè òbí àsábì òbí sìkàṣíà òbí ọ̀pẹ́ nsàmú òbí àsábì òbí rí òbí àsábì kàfúràjẹ ade obi wusa wo bi wo se wusa ɔno nso yɛ guy ɛna ɔsaafo ana ɛyɛ ɛyɛ ama obi a ɔwɔ tattoo na bisa arezi ɔbɛka akyɛw obi a ɔwɔ tattoo bia wɔ saa arezi no mu na ɔwɔ ɛna ɔyɛɛyɛ menim So mo nyinaa nim Kristo. ɔmo nim no Okay, nti mi so mi nim Kristo. trasa ne rɛ dɔ Me bisa me bisa question. kasa ɔnim kristo amakyerɛkyerɛ mu No, I'm just asking question. To ask for me question. It doesn't matter. ahyɛ nam so mebisa question It doesn't matter. ɛdi sɛ It doesn't matter. woyɛ sɛ yɛna deɛ deɛ no maame bɔ ne mu yɛ du bɛsa atwa fofoɔ baabi sɛ yɛna nko deɛ nyame adom adom wo ba a wotɔ no wɔ akom nka bɛtwerɛ deɛ wo baabi Me di ka ho. ɛwɔ yi Me di ni me ba di ni. Ɛna ma mi di ni. oh nti dɛ sɛ wɔn nea meka nti dɛ sɛ woyɛ ɛnyɛ dɛ sɛ ma wo Okay, ɛyɛ nɛ. woyɛ nne ya Ɛne ya. okay ɛdɛ awurade ase Trust ɛso ne hu yɛ nyɛ ne o Trust. ti da yɛ deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ nka nkyɛ papa sɛ bible na ɛka onyame na meka wɔse kenka hɔ biom Oh, me ka sɛ nyɛ Bible ba ko hyɛ sɛ me bi so obi nso ti sɛ fia. woyɛ amena yɛ sɛ mea Oh no, I want to say question me de me wo hyɛ me ma sɛ bi o obi nso ɔno so wɔ bi a onya akwanya mbisa question we. And then let me bisa question. It's not about say bi a I'm siding on. sɛ musa wo ka kasa bi sɛ si atam adom wo hyɛ dɛ nti wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ menim nyame bi wɔ adeɛ me na mekyɛ Oh, mate wase. But saa obi nso ti fia obi or obi sa na ɔsɛ na me sɛ na me si me ne me Yakobon ɛnti me yɛ close. Ɛnti me so me nim nyame ana. nti sɛ nipa So I'm asking a question for everyone or be a or shame. Obi you mark because I can't be said mommy so maybe some questions now said yes so enya media but maybe some will be so kan ya no tipi egu ehu sɛ ɛyɛ awurade asɛm na ɛka ne deɛ ɔma ebusa me ka question no kora okay ne ɛwɔ nneɛma bi ɔnyɛ nyame na ɛka me mede nimdeɛ na ɛka deɛ a busa no question no kora ɔna adwene mu a ɔrɛde yɛbie Leviticus kenka biom 1928 ɔsɛ mo mo tabota mo ho ma awu ma mo tabota ho ma awufoɔ nkurukyire mo ho atwere na nkurukyire wo ho atwere biara na me ne awurade na me ne awurade okay eti no sɛ wokɔ nkurukyire wo ho a nyɛ no na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔdɔ anaasɛ ɛnyɛ sɛ wodɔ obi ɛwɔ sɛdeɛ abrabɔ mu ne tatu no wɔ hɔ na ɛyɛ me fɛ paa but sɛdeɛ ɛsi starte abrabɔ no firi baabi deɛ ɛyɛ a yɛwɔ tɔɔto bi nti no menyɛ bi deɛ kyerɛ m sɛ ɔbaabi wɔ hɔ a sɛ wɔstarte ne saa firi hɔ a you not do it but ɛtɔm baabi a yɛbɛkɔ school ɛne kyerɛ bi bɛkɔ akɔba kakra ansa no saa biara bɛyɛ yɛfɛ ne yɛakɔ akɔyɛ ho adwuma ɛgye mu obi a relantɛ nya ɔse wɔsom nyame saa na ɔse abɛmti sɛ mekɔtwerɛ yesu ato ne saa na ɛkyerɛ sɛ wonyɛ enti leta no sɛ woba no abɛhunu awurade yi a ɛno so nka wo sɛ kɔpepa ɛno ne nyame mmom ne ka sɛ nti nyɛ sɛ da obi awa onim awurade o yɛ obi a wɔyɛre time a na ɔne awurade ayɔ mpofa wɔ fam ɛna ɛne wɔbaba bɛhunu kristo no obɛhu a ɔmpepae bɛno nkyɛ sɛ ɔhunu no wahunu no na mma abɔto bi sɛ mea wɔ kwa sɛ gye kɔpɛ wɔyere deɛ kyerɛ ɔkɔn bɛdɔ kwa bi da ne lofo ho bi da ne nsa ho very nice one bɔbɛka yɛ wɔ tama yɛagye nipa yi o tama ne yɛwɔ sɛ deɛ ɛyɛyɛ ɛnɛ ɔmfɛle because ɔbɛɛ kristo ɛnka no so ɔnkɔtena ɔmo yɛnyɛ ne bio badada na awɔ no na wobisa na na akyerɛ sɛ afotuo na wɔwotu no wɔ experience because obire bi aba wagye na nipa yi ɛyɛ ɔba asefoɔ wɔ amerika yɛ ɔmo bɛyi na yɛ abusa ɔmo ɛdeɛ na ɔmo de yɛ na ɛne gye ne ho wɔ hɔ obi so bɛba
awurade sɛ nso na na ne ni hɔ o ti asɛm na sɛ ɛnkyɛ sɛ obi yɛ tatu obi nyɛ tatu sɛ na ɔno ne nim awurade o ɛno deɛ obi nso nyɛ tatu ba na otumi yɛ no nyɛ bi ne nyɛ tatu bɛyɛ but adeɛ na kristo na ankasa mpɛ because wɔn ne awurade ne so obi sɛ ne ne awurade ntumi nkunkyire wɔn deɛ means nkunkyire ne ne biribi to ɔno ɔyɛ na awurade. First Corinthians 3:16. na mo nim sɛ mo nipadua yɛ kristo asɔre nipadua no yɛ kristo asɔre da nyankopɔn honhom ti nipadua bi a ɔbɛsɛ etu onipa bi a wosɛ asɔre da no ɛna awurade nyankopɔn bɛsɛ o ɛti sɛ obi apɔnti ne dara ne pɛn akɔtwerɛ ho mo ntare pɛn bɛtwerɛ ho sɛdeɛ yɛbɔ ne ka sɛ nyɛ obi asɔre ne ka wotum de boɔ kɔsa ho a na ɔbaa bɛbɔ wo sɛ nyɛ no saa na nyame wo sɛ nipadua yɛ n'asɔre da ne sɛ woso kɔyɛ wei ne to ho a akyerɛ sɛ wo sɛ da ne ho sɛdeɛ nipa yɛ firi saa ɛtɔ na bi awurade firi bi kɔ ɔsɔ ɔbɔ sɛ ne su ɛne ne sɛ soɔ enti daa yɛbɛsrɛ ɔmo ɔmo bi nyinaa sɛ nyɛ sɛ bi a ɔmo bi na ha obiara basa de asɛm ɛna ɛhyɛ yɛ ntumi ha o ɛna bɛda ha o ɛna sɛ ɔso wɔn de wɔn a bɛtumi ayɛ bi ha nti nea yɛsrɛ ɔmo nyinaa ne sɛ awurade awurade asɛm no ka no ɛna ɛba no si ebi akyire sɛ ebi obi yɛ yɛnua obi yɛ adamfo deɛ mo so wɔ bi deɛ no bɛka wotumi ka deɛ awurade bɛso ɔka deɛ tɔm da bi a ɔsɛ deɛ nyame ka ɛma nipa nya no abɔnten nti wɔtu ɔna mo wɔte saa na wɔtumi agyae nti nyame ka ne ahyɛ wɔn a ɛka sɛ ɛsɔfo no yɛ nyame nipa na tatu da na yi sɛ ɛnyɛ wrong because wonni ntam ɔyɛ tatu baabi a na wɔgyina ɛna na waba kristo nso wonni mu ɔne kristo ntam ayɛ nkofa wogyina no so de kasa ɛyɛ mistake na mmom yɛbɔ wɔn a wɔyɛ saa no kɔkɔ sɛ kristo ani nhyɛ da nkyɛ ho edu yɛ nipa na nka betumi nfa bi nka nipa bia no baso obi si ne bi akɔka ne na ɔne kristo ayɛ nkofa mu abɛyɛ gua eteke awurade no ɔne nim nea ɔbɛyɛ no bɛyɛ ade yɛntumi ntra sɛ nea ɔgye nti sɛ obi busa kɔhyɛ sɛ ɛyɛ a mɛka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ ɛwɔ kristo anim obi busa sɛ obi yɛ sɔfo na ebi da no ho a no kyerɛ sɛ sɛbe wɔn ohun awurade a na ohun awurade deɛ mɛka akyerɛ sɛ ebi baabi a na ɔwɔ den time ɛna ɔyɛ yɛ ba na ɔbɛte kristo ase ɔnkɔtena ase sɛ yɛmfa nyɛ ne biem ade nkyɛnkyɛn wa. Alright, so we're streaming live on Facebook, Koowaa TV, live on YouTube, Koowaa TV, Samdako's initiative, Samdako's TV. Now what share area mine is very important. I want you to share, so share. Alright, messages be great. I'm busy me back when we free or answer. Maybe my second story about this one from my uncle boss that says that the Hebrews I'll force them going to come. Anyway, Mr. Gangster and the bell and they say, "Why? Now your bloggers are making this or also attending a more than some big and some Paul and what to be at the Reverend Kwaku before the Uncle video. No, and I am also Kwaku, you know. The Moko Yagani in the Pabesi be at 20. I'm for. No, but you are full. Yes. Okay. You Pabesi 20 and Kola, Moko, and you are doing for actually. Okay. The Aninti, you are the Nicola saw them while fair Mumra, what will be a cerebra. Some tea I call out to women and said the deal about them property by yes, sir. Because I'll be from Bamba. Oh, fairly. Chairman. Well, if you are sorry, I don't know. Sorry. What you want? None of my sorry. But I'm born here one in a badacho. And then collaborate to Inco School, so many bravo. The young son in da. Wow. Boni perform. Oh, Yamisuni. Even one person in die and let a done free a common dimapo and the more white and die black and the more white. One person in Yanama software and a business worship prayer camp. Aye. And let you papa you to me. Sasumam ya boneka home. Assembly can is son. You need half of one on it. Koyomos appear, Bishop Koyomos. Okay. Or the Vigilo. Prophet Major, or the Biedino. Send a make Casabecay, Emeku, or the Biedino. A man, one was saying, you let me wear them. Assembly can make us a young to me on behalf of one per se, but particularly how I ever discuss and see who they are, how I can. When you say be a people who are betting idea to the extent and after they'll be out for a whole time or candia because in social media, I never could tell my mama show. Okay. Well, there's some new use to Camaro be. No use to car, Camaro green be. Remember, you are key a kind of free. Me
tete yen kwade yeso na de man no okay last meet car no look as a ko de obi aba na yusu okay why o party na de wow odo ama so de ni pa yi no ni pa sagi nti no ba ye o le ba ibro samu a o pani pato from o dina o so wo de asore jeni hantanya ko aso why so ya so what this ka be na asore mai ko ye djuma amandi income abano asore yes kan kwase ya ma na o de ye pa popone we did some okasa odi what to sika so look at the way sikasa to kwa kwa so mo kasa ho ni paban unto no katre na na be video ai oni adin jedio ani de so ya sofo na osore ya shewetinwe na maka wato fom sabe wo tumi be na wo so de ko to fom okay e ya de kwa ro boni de bebe kwa sa wo ma omre se fasisa na yi die de bebe ento dara no see dia go better se be producer esikafo businessmen business and for more goods or more dara mo moja an kan fa ne ho ni mo ni so anya me adwuma na oye why eni ni ya no yi o se bu ho ni ya no e chairman and o se abin chi bia be suya mo yesu moja ye fi o meboa yeah yesu moja ono no start first yesu moja no why adi ni se moja ni ya o ko ye no brother Samuel Yusu Kamaro bi no Yusu ka Tere ka no Elisha ko anse ebejo ara Elisha ko na Elisha ohun empama me ejini yese brebi atwa bunsam ke kan say ya na de call man 2 weeks no okay ejini se ne wa ba no ka bi ma ejini se so ni evidence untu ana mo say exactly yeah it is a utimi ka say ya na se be ma ya bi ma me ejina so aka bi se o evidence ndi no ka okay because what the can ka bi se ko ku kum kura bi o ba bi e be fa ne ko ho ne ade ye che no we ne evidence ama ye o twa 2 weeks ni pa ko se ya ye di no na wani ko ku bofo nso anante pai bebi atwa mi go chie nyina oni ko ku bofo ne ka bo mi ache okay ni nso won yi ye ni ka pre ati o mu se police car miensa osaso aye ko chi ko nko a na won yi de ba bi ka di echi no ye video me afa wo ko no na pe se ni na ko ku bofo na this car go shim ni aba be fani ni yi go ne nam won yi so aso abo won yi nti eni abeche no na sabe ye de fa situ na mo tesa ena later e ko ya na be bubo won hin nso no nso ko afia se bi ba du tim so be ni pa no hu ni otimi ya na underground ma bi bitimisi ande ba bi akokko na ya na me bo mo fa so ura buse e wa bi shaw adum uska ukra ni munyam young boy won fe o dressing kama fa ko be so tu pa ko bi asi bi e wa de ma won de mo timi tu pa di kan ya kan se o be share ura de ni munyam okay so baba dia wa ya ma me say awe le bo so yehudi ni na won ya ka sesi e se wo yehudi ni e ka so bi yehudi ni so bi okunkum ni ba so ja se na sa bi obetim de se kan woni ni anya ne ya obetim pra obi enha no ene ye ni susu wudi ni wote di se ni mo anko mo ben ngo mo nkan to ne so ana da se wa wodu mo on am ye hu ni ma da ya ewo ni e sa se ni na ye no kurenti on gare because all can until a yellow crane okay ye ja me ka sa se kuro ma sem bia o so so ono ani ni aso fo ye pa ni cha no kura be ka sa ya ye ni e bo no ana de ka sa ni ne ash bia so se no si ba so di na tem how much mo obi so ye wudi ni ana no de o me so enti no no na ma ni hu ni se e ye no kure eduan sa cha ansa ma be bo ni na ba ne ba eni guase ni be doso ena de ni pa de o ma no ye ka ne be ba na the evidence be ba touch you be say ne dia eni oku e ba fun wo kuri mu ti me se na ni die kwa se so e bia no otie a e we ba wo ye konfo we ba no be so wo ni na ye ka undimi ngare di la je se no kuro bi she ba bi e se ngi kakra bia no e no kura kakra bata okay nti e ba sire no
so wanamontuo bi sa wansa kya na dwansa na berebɔne no aba Genesis 12 1. Exodus chapter 12 verse 1 kae wobɔfo mmerante bere mu ansa na berebɔne no aba Mfi a bɛka sɛ mfi a wode bɛka sɛ mene ho anigye mene ho anigye biom ansa na owia ne nsoroma ɛntumi nhyɛn bio na bɛduru sum na woso anya ntɔ bio na ansa ne amuna na afei so ɛsɛn mmina bio ɛda awɛmfoɔ a ɛwɔ fie ho bɛpo wo securities ho bɛpopoɔ na mmarima ahoɔdenfoɔ mu bɛkuntu no na mmarima ahoɔdenfoɔ mu bɛkuntu nkɔkorabɔ mu no na dɔkyerɛ asane akɔ asase mu sɛdeɛ teɛ na afei owuo bɛba a onipa ewu mi ekosie no na honhom asan akɔ Nyankopɔn na afei okira akɔ Awurade nkyɛn no awuhudeɛ mu ɔhuhudeɛ ɔsɛnkafoɔ na ɛna wɔseɛ etu biribi kaya ɛyɛ nnɛ wɔntaa no wɔntwe ne ho mfiri hɔ ɛsɛ taa ma aka ne sama asɔfoɔ bi sɛ ɔmo anim gu aseɛ nti sɛ ɔka ho a wɔntwe ne ho ansa na aba Bishop, let me say, don't you think, say, out of jealousy, people say a lot? jealousy wɔ hɔ but obi de jealousy kasa baako mmienu mmiɛnsa ba mu sɛ papa yɛ ɔmo taa no ɛna ewu obi nso hɔ ɔtum sɛ nea ɔmo ka no kora kakra bata ho yɛkyea na ɛdi bɛka bi potɔɔ ato na esi hwee adi ne kora ba mu mu ɛsɛ aba sɛ ɔba wɔn kafe na nea ɛwɔ hɔ yɛ di po a ɔmfamra adi bu ɔso sɛ nkora na yɛde ɔmo ba yɛde geefoɔ bi kora ba na ɔmo nye gee ɔmo hyehyɛ ho ɔno ara yɛde ɔmo kɔɔɛ ɔmo yi ba ɔsɛ abayifoɔ nyina ɛkora na yɛde ɔmo kɔtena ase ɛyɛ the same kora na ɛkorɔ no a nipa mmienu akɔ mfɛm ntumi nkawe di baako tɔ so a wode ebusa sɛ ɔmo kɔyɛ mmiɛnsa wan na egyina ama wan mmienu no nyinaa yɛ adwenkorɔ na ɔmo ka yɛ asɛm korɔ nti wonya baako no kora baako na ɛbɛka ama wo nipa mmiɛnsa so woka sɛ wode mmienu gyina no ɛwɔ na wɔgya hɔ enti masrɛ me wɔfa ase kwaku sɛ ɛne yɛ ani gye sɛ ɛbɛka sɛ ɔyɛ wodini ne yɛ ani gye sɛ ɛbɛka sɛ ne sika sɛm yɛyɛ sikaduro anaa sika pii yɛnya hwee mfirim na mmom yɛ ani gyegyeɛ ne sɛ ne nipa keka nyinaa ɛbɛkɔ awie no ne nte saa na aso ɔno animunyam na saa ne ɔmo keka nte saa deɛ n'anim nkwaaseɛ so daakye because ne nkɔmmɔ ma nipa dɔ no ne nkɔmmɔ ma nipa gye ne di ne nkɔmmɔ ma nipa susu sɛ wabere ne mfimfini mu na wɔdidie ebesi na gɔn so ogusu di aguro kyerɛ sɛ ɛne ho akyerɛ no pɛn na sɛbe ɔde neɛden na abɔ bra no deɛ kyerɛ ɛbɛhɛ mu no na biribi hyɛ ase a nso obiara kra wo ɛbɛho obiara nso bɛnu ne ho ama yɛbɛsrɛ no sɛ wɔnyɛ awɔ yie na nea yɛteteɛ no amem ne kɔba ne sɛ abɛyɛ haw na maka bi akyerɛ ɔho ahi sɛ ebire bi ɔno ahu yɛfa n'ani so mo ɔnkɔ nkɔyɛ dua buroni ɛmu obi nkɔyɛ n'akyi na ne ɔsa amɛyɛ fam kasakasa sɛdeɛ ɔkasa no na ɛto ne biom a ɔnya kamafoɔ nti asɛm a ɔka bi onim so ɔni evidence a mo nkunkun ne mu sɛ fiada bɛtɛ na ɔmɛtena ase nkenkan yɛnhunu sɛ asɛ onim bibi a wɔka na ɛsɛ aban ne bɛsɔ no mu na ɔni evidence ɔhwɛ nie sɔfo mandela wò sɛ sɔfo owui ɔte ase disɛ bɔbɔ sɛ yɛ kɔkɔ bɔfo na ɛkpo no ɛna sɔfo ɔsa so tia no ɛbaba na aba sɛ nte sa ɔbɛ yɛ torofoɔ na ɔbɔ ndidi wɔ nkran ɔno so te ase ɛyi nko a na ewu mɛjɔ no nko a na yɛ ɛyi sɔfoɔ no ɔbawa ɛyi sɔfoɔ no mɛjɔ no na ɔno nko a na ewu eti no sɛ bi ebenya mienu ɔmo te ase sɛ ɔmo so ba ɔmo sɛ nya no kora ɔho ayi you are fired nti ɔmo yie sɛ yɛ na ɔde ba ɔdodo ne nneɛma yi ansa na sɛ de bi saa akɔpie. Koowaa also said Bejo, but definitely Bejo. I have to go for my first break, but I want to read a couple of messages and then continue from there. There's a WhatsApp line on the screen. Timestro say you pick it up and then you drop all your messages, then I read them for you. Share for us, I beg of you. I have this message that says it's from my boss that says that good morning, Diane Obapa Ahofeja. Diane, a national anchor of Olumba, of course, international Bible reader, radio man, keep the fire burning. This is what you brought. You came back to say that Daniel, okay, he says this, I think we are back currently about that's his son open, so we'll show you the instrument paper. I came back to say that Diana, I don't actually think that tattoos are mortal sin, as long as they actually don't promote some of the mortal sins, such as wealth, meaning is what Islam. Alright, that is so deep though. Heavy duty Madrid, you're watching us inside Accra Malam. Thank you so much. Let me go for my break. When I come back, I have more to share with you on Koowaa. We'll be back.
odifo ene odifo na yebo awemfo ba da wote se wo falumba ne tabo ni din ono ene na mebe mu akọ na akotie ne num asem simape na wo hunu se ope baabi pa ope difo bi de ho akobata no a ye wadifo mu ahodo minimo hawo ko hawo o hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha obehunu ni nyina ma oborofo onibie abana basa so na ene di se me woni se o yare na aba na kache a ono ama baabi a wo beda na wama wodiane adi kosi se wo ubenya ahoto na wo ababa bedi adanse nyame nsa wo ne so ne ma wo ye buraje ne entiase so koso na wo bepere bia kompai body a e japokrum ene ewo se woko adidi se bewo ni se bosumi bia ye all 91 ti bia wo hye bia wetima prepare na wa babi bosumi bia ifia da to so mi ni no ye no na fa number na egu afidie ni so na frɛ papa yenko ne he odifo no etire na num kasa ketua na bo se wo tena num kasa mpa wo bo ebeto yam yenko he ne mra ya fabi na ye bo a odifo awuemfo ba no japekuru adum no nyame de ma ye kwa wo se ye mfa nchapa media medjuma media ne se me nyame som ne me sofudie nyina me se me hwe nyanka misia mobwo wafo bodi ana me hwe wo na wo ba no so nya nku anti ese me mo nyame ase na wo nom na wuti na wo me wo ba ni nyagidie se Obama na se wanka se mu problem na be dey ebe sofo chidi ni mu a unso kristo ni twase obi o dey owo chidi wo a wo hwa me no wo a wo hwa me no sisi a wo hwa me wo na me no wo ka sa asem bra ani achi ni difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba ebe pie mi so no ye ka che wo be yo ho na be ju nsem mi shewura mu ba bi na de beda ahoto be dia ba bia wo beda dia wo betina aviani a wo bedi wo dia wo ni hweku amese wo de beda enye achi ni bomode aba na abedu ha wo be hu nyame ani mu nyam ene ne kese me number wo hwe ma kira ko ade nyam ye 0243 35 65 83 bra na abedu ha wo be hu nyame ani mu nyam ene ne kese amen. Adofo aha eye ban heba center aye to yensa afre obi bia se wa wo ehaw ewo nnompemu ana won kasa mu a wo huna mane no bia wa so do ani kire no eye ban heba center ye arthritis sa na boni beka no ye hwe infections a eye nnompe ana se cancer eye nnompe ana kokrama eto nnompemu a boni beka cho se osteoporosis no enu bi na ye hwe enti se wokase no ebi ehye nipadua nimu no nutrients anase nuane nura ewo mu no ehi afrimu ama kase na ho abobɔ ntokro anase etim ne srade esisi nkase na ni no ni nyina no eyi afri ho no mama enompe ne ho ye ne ya ma wo huna mane ne senti no oti yaw bi ewo nipadua nimu a ba nompe ba nkase se en kanche odofo se fasa ha ni nyina ebedan yen ewo ban herbal center se ye infections a eye nompe a ye friend osteomyelitis no ebi na ayo nompe ebasa na eyi etim srade ensuo enwoma nketinketi bia na se gregre na cartilage a esi enompe nanim no eyi free ho nti ebasa na wo de no eya asonko abetene fise nompe ni mienu na etwe ne ho na de ya wabrew ene senti no bo hotene ne nsam a enye osori gina ne nan so person nanta ne kotodwe na aloke ontimi ntu ne nan eno anante ni nyina ne se how abetena no mpenim ba no mpesi enkancho se wono haban kasa wotena bebuo munti fasa oni nyina ebra yen ewo ban herbal center aye kira kwan kese anase yatena ye kese pa no ewo kumase atonsu agogo aban hospital na chi ho udu tema ye wola shebi ehon so ubehu ban herbal center ewo ho udu asafo anase asori aye friend of faith evangelical ministry na udu hope woso ohwehwe ba ye betche onto free sprinters road ba ubesi wo 18th junction ene so ofia showman ba so a ubesi 16th junction ti baby abesi bia no wosi ba herbal center ya so ya foforo ewo sunyane polytechnic na se sunyan poly ewo no ye ne no enedi enhwani mu
udru ha wo so pebia ye frɛ ho magazine ba herbal center ya tena efoforo esan wo ho nti baabi bia Ghana fa na wo bia no de aka kyerɛ ne sɛ fa wo nompem hawo anase nkase mu hawa unompem etutuo usisi etia ukotodwe unante so enye ye wo spinal cord kase titi uno ninia etia anase ejo asabe mu fise sa spinal cord kase no eno na ma yetimi tenase yetimi yemu eno na ma yekoye mfuo mu koye nyuma ubekoto so akwa mu ade ye adwuma eno ne me yetimi gina brane so obese wo bo anase bia benante etitia fom kinkimdu ase wo bodo me pacho eye sa spine no ena de edi dwumanti wa wo de wo problem bia no bon se echia ko benkuma na nipadua na echia anase ni fa bon se upper part ni nyina no echima ko hwe ni fa anase benkum obi so de no de akwa ni mu a ese ni trase no me pacho bon se ni nipadua ni ti hwe fom enti me so spinal cord dompen aya ahwe ni ye na se how be mu a ba herbal center amabobọ mmia ya hodo a yewo ni nyina no eho na wo betimi akofi se yade abaso bode ewo saa ndompemu hwe ho yade ho haw enti baabi bia ni ho a wo fa wo yaso ye ho a yenye ndompemu adwuma emfa ma wo abusua abtamfo ba se ahaban kasa wotena bebuo mu na ye no kwasem tuodo akinye bia ni ho enti me se wani die mu baabi a wo Ghana fa na nyina wo te ye nka no fa wo haw ni nyina ebedan ba herbal center na ye wo na ye ntu ndompemu yade nyina as Home. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Home estate and block factory. Abawa bubuano. Obi biara asabi opesa wo mre fie. Na afi wo mo boss say bi. Na wo say yes, ampa esu mi fie ni no. Eye home estate and block factory. And ye dey sa ade ebrewo. Wo estate a ebu men say su bonkum ni nifa nyina. Yenya na ye da no. Ye boa ma wo baabi. Ebia na oni adaje. Ebia wo amonone wo akontrum. O prefia yesie wi ato because unyi obi ani a oba besi eye home for so a ye beboa ama estate tiapo yenim se sika pe ya yenim fifire hu asem bible so oduma yeni bia na katua asem amoduma yenim fifire we wona wona senti no wo for me ami ko gina ho bia ye si da ehwe hu se ye the block papa dey si cement akodan sebe ya woto a unu woda there are a lot of estate okoto a enje ne nsu aminu ato ukota enje na enwo epurugu ade de yegina ehese enyem na ekotote amodini bom ede ma se wotwa ehwo ni munyam hye ene hu nhira ebeye dia nyam nhira se wo fa number na gu ase na ne home for edins awoso eye home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone wo Ghana opa product top product dayi product eni achie product ni ba traffic wa enu ntini efre home no efie de ye dia product bia wo pe wa santimemu eni nkura atwa mo ahia de ebentom ne aboa wo na ya ma wonsa akabi ye dia efre ne se ye se gina mo hene ne ye list bi bia de man asase kakraka ya mitwa kye oni nyina asase kakraka ni nyina eda tech he ya tech kuma se tech he ya tech area he ya ne wo brania mo bia bon so da form afenso wato product ni bi o amanane otimi mesi fie nzizo sanse uni obi a wogini di udi sikama agusuafo na modi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe ye company ne on company kasia ana hwe on workers no bia bo adwuma no wo bana ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate ne de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it dependent orders are your ebi kwa baba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ye ma be 3-4 days ye be twa blog no ye ni nyina egu cars mu ye dia kugu plot so afi wa po bi a wogini di se o ma ye se egu so keke na ye hu video di a kire afi wa say indeed o do ho abokupa in fact so o twa blog no busu wie mpo ne ye de kona wo ji ye di a ye timi gina je dan plan ya se si fie type a wo pe di ama because ene ni papa ehun enna ne anu kwan ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efe nso wo fie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa fabra ye bo ho dawudo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama open dan han singing room self contain dobro de dan bi a open bi a na besi eye home estate for so ye be di wani
anywhere would have been because we are from home, so we believe home. Brevie, never been doing brevie, bosses, brevie, the transas, brevie, and behind an hour, Ubeisha, a number of Guasia, no crossing, the hands will be agents, I was what, will be agent to Mawa, in Javas as a par man so now, your man and pa, and what didn't go. Young man broke papa, service mate, Akum, Usaya one, why, Fred, near noon is our so macrow. Bah! Koowaa live on home TV, as usual streaming live on Facebook, Koowaa TV, GH live on YouTube, Koowaa TV, Samdakos Initiative, Samdakos TV. Now make house say in same baby and it's what in Chichi on social media, and so many thanks to Dorinda Fashions for my outfit today, and of course my bar center I must say you better would do for now one so as a die home estate and block factory, so you better must see baby. Now project be a say ya abandon no Koowaa East the no amatima mufo a wonum ewo ho e de adesrede e de ato abanim se aban yes so wadama bra na be ho bibi e fama ye MP yes ye trust from say Koowaa East ye bre adenti and a health project mo abandon no. Let's watch the video and come stay with us on Koowaa. Honorable Kudu Asbini ono na nka oye MPL eye Koowaa East ho mo no be efi kura me be bodi eye bonsoku anafensu yakao ene ne won ka ho ni nyina no ono hospital bia eni ho mo na se obi yare na se de ne be ko hospital ajamo de ne ko Koowaa fete senya anasa ojobi na ojobi hospital na kata kra na so kra eye kete bi ale tete how body e bia pengo obi na te anase obi no bi apu kito bi na I be visited ten bit me ama e water dia no when amafolu esundu go honorable ko just me nisu sa e na oba share ejumabie ya te e we Kobra ano pepe na omudi eye hospital betia ankro mi say omuba yusu sa eye hospital no na program to acha na moto aba ye to aba no e na ofie Koowaa so pre ofie Koowaa so no besi enne no hospital na akewurum e na place nu so no kwaduma e na omoye entine ga afate e wo ho no enche na efu intimiru ka say hospital ni wuni na we are any at a Ukuma. And as I'm calling a school, no, Mobana, ya know the message, and I'm in this one. But the Umbrella Kusian country and the Yata hospital, Dino, and say, Wamopa, Omoya tree now, Omunabi, Echipa, Ama Adisha, Omo, Kuda, Kobrano, and a pensu. Work for you, almost honorable just mini. So, number 12 months on your man and a bra of two chromo and Omu be here. Hospital no but my day doing something honorable just renew or phone and my friend no go and no say I should you may be assistant. No more to abandon no they made more than Google into no or the near and I'll bet the crew move call. Now they trade the more honorable the small plate or no and or MP wants to see a non say or no ADHD. Now, Papa ni say in India or tell my for now or very up in India at this more picture now or then I can. No, I think you're more say almost because honorable this more picture. Almost when they chat at the brother to make us my government is not in power. And also we need that no ever or work made. But my day doing something honorable could just renew or post. The government is not in power. And so what? Bishop. I did one minor politicians na say me yaka krapa and say the project be a coswa na for bar nobody will continue with it. I money penny been for Jimmy so yes unko Matimam for no much one been for Jimmy so yes I didn't hear Yanka Mayo Muni I didn't hear what the Koowaa Ponti MP ama MP ni sabe wa MPP ni enso oba ya no watima bo kura mamunya hospital ya opegadu ya ni bia nyina guso but o say ni pa ya tu aba mani ni ana ya tu ni fi ade so ana mo traffic ka ma di bo na mu bi ndi mu gimi se we mra we betima ya no oba no ntimi asa akofre no ye ni nka fu aba ta ngoni di bi o ya se papa ya ade na siwo mu mani nie o ma ni se ga na na ye
tie no so obi me pagya no se church na wo a on to aso eti munyere ama mo ho kakra of why we like this I don't think ana na bia me ka ya no ya di no program party be kom no krom wo de to aba man DC de ne MPP na amoye de chenje to na mo ko to na president of the so anko ya DC ni ana no so akọ afete no ana pe mu mu re no nti o se ka ho ba ka ni o na da no aka no ya MPP di na ba na wo okay o to aba se so mo no haki ya che o ya je de plan na to aba o che ni sa nya mani nyina government ba na wo power sa no nya na MP na mo yire na mo benya bibi bi ko na ba na wo so no mo ra ni na MP aba se wo no mo to ma bibi o mo to ma DC o MPP na aba e di no mo hu anfa mo di aye no pepe di mo se gana na do try ATS awie aba di aba ATS di gavi se no na fe mo sa di aye wo mo nso na fe ni si so ne ni aba ko ni ba ye fe na mo so ba skata mda sa mo so no mo wi na e bo mo no mo va nchi nkusie sa 29/7 Jeremiah 29/7 na mo hwehwe kura mi ma mo to ko mu ni mo ni je kura mi ma mo to ko mu ni ye die mo awurade mpae na pa awurade mpae ma kuro no ye die mu na mo na kuro ni ye die mu na mo nso mo be di ye mo ye hospital ba kuro mo ni nyima de ba wuli mo aka sa yan pro mo di a mo to asebe ka fatima mpo ye nyine kakra me nya that selfish interest no me di MP ye chinto be nya me me ye na mo we fidi kuro mu ni nyina se ne ma me ni ye kire bi ne wo fa ni ye kire bi eto mu nyina ba bere ho re na mo ko ye na ebubo mu se ya se me di ye kire frɛ MP wa wani no se ye tu me nso me ko wo ye se MP no very good me ko kwam tie ya nka wo be to so wo afra kwa nka be to so bishop wa ga mo se na wo to no ma take it nda so yo ya abotre wo to obi so won ko apeka be ni afa wo mu se no won ba ya sensa wa wa dem ma pa no no fa yi so me ya be musa we even mind e je fra no mfo be yin so afa no mo se ne so won pa so enya mo mpo sa ampa ne mra bi mu na ya me be mbi o te so ne so na mi be tuma tua ne ka wow obi abe bi hospital bi esi wo so NDC MPs is trying to tell us say bi ta fa na na don gba gba na won to mo pe so mo pe ska ko ya do mo ma I wonder sa na mo ka o ne se John Dramani mama was na bi before so ko po mu nya ye sa na be se mo kan je also mo ye bi o mo de campaign o kana so mo fo na dream say o so mo yi the president be kan on nti no wetimi ye mi wa wo kwa busa so na ka tua ye mfa ma no na sɛ nyɛ wo president na ɛtese ne de waka tua ma adeɛ wopere biribia bɛyɛ adeɛ neɛ mfa ma yɛna wobi sɛ nipa nkwaseafoɔ mboa na na wonim sɛ nanaade na wɔ so wo president nya ɛna akɔpere mpi no wonim sɛ government bi abɛtena sɛ wɔtwa ATS deɛ naa sɛ boa de season a wopɛ no wo president nya ɛna akɔtena so wokɔtena so na wapɛ wode adi na ɔma ne deɛ ɔmana da mboa me boa obi apagya bɛyɛ de kɛse wɔ de nnua nyina gu so aka nkyɛnse kɛkɛ na mo plasta de hospital no wotu wɔ sɛ ne wɔba ne wɔ ɛyi nti na ɛyɛ wokɔ pere mpi deɛ dɛ twɛn mu ɔban no ansɛ twɛn wɔban baa na wokɔ na mdeɛ meka me se ne ɔmo yɛ nea ɔmfiri sɛ ɔmo de pɛ sika ghanafoɔ agye mi ghanafoɔ deɛ sɛ ɔmo adwene mmerɛ ɛna ɔmo keka ne saa na ɔmo de pɛ sika na awurade akatua sua wɔ mo so a ɔmbɛyɛ mo bɔ sɛ yàrá wọn fa na agorɔ náà wọn tètè wọn tiri so na asɛm bita fɛtɛ yàrá wọn fi sɛ yɛ ghana yɛ concept country bi dɔm obi yɛ yɛ na ɔde bɛ kiri mu sika wobɛ nya na awie yɛ no wobɛ nya awie yɛ no bɛbi asa na mu ɔmo nfa to yɛ yɛ wɔn nsɛm fie sɛ nko ara na wɔdie obi anya 70 years ɔda so te ase obi wɔ 80 years wɔte ase na yɛ yɛ di mfie sɛ wɔkɔ na ɔtena abɛn mu nya yɛ nyina wɔagya hɔ wɔtumi fa yɛ ahwɛma ne yɛ yie professor mi sọ̀rọ̀ tí a bẹ́ẹ̀ mu di sẹ́yìn wọ́n kọ́ na ọ̀bẹ̀rẹ̀ nyà yẹn nyinaa sèse ẹ̀rọ kan yẹn n'adwuma pẹ́ bi na obi bẹ́ẹ̀ wọ́n so di abọ́ ne dini ẹ̀nyẹ́ ni okiri mu gu hɔ nyẹ́ ni company nyẹ́ ni yẹrẹ nyẹ́ ni ma na emu yẹn nya president bi a n'oyɛ asumdie papa deɛ n'oyɛ juwa no ne yɛ bɛka kúrò wọ́n ti wọ́n ato mpɛ di mpa na sẹ́mi ta fẹ́ kyɛ mu bi nom ni jimi ne kiri mu sika nkwa na mu nye kuro ni a mu ntwa hɔ. Jeremiah 17 verse 7. Onipa bi a wɔpa adeɛ nya ɛnti wɔmpa kyerɛ ne kɔ aso anya no wode sɛ wokɔkɔhwe deɛ obutu kɔsua nyɛ ɔna to yɛ soɔ wone mu na wobɛbu ne fa na wagya fa na awieɛ no wobɛyɛ ɔkwasea na kae Is that true? Like, hey, you're not okay. You read it from the Bible. Nti daa saa na kyerɛ
boy scan no awie ya no mo be yan kwasiafo ye je Rollins awu ya me Professor Miss wawu Yeah. me no ka say MPP die say don woko wo ti asamase ba mo ba me wofa me busu ani abaja fie mu ayi o ma mpaje gofo jentija awon feni Tete kamo. Papa ti him wi ase abrabo Sa. ya dwe akana ni wan kwa ode hwe ne yekoso di ne ebu an se oba wa yire no ho bo adwuma do trans we di ho ote se ne manfo ni na kasa papa ni enya so biem eno na wo da chekire ne so oba ye no anya papa na ne wote fi mu anka de obete mo mbeka se nyame na atua wo ka bia wo ka sa wo do office obete na papa te se yo bia ya odifo bia nya no okoche na me to me na video mu sa sa mo ja mo chara mse wow the kura kwa ma pe ni bi to so okoche ano wo ya adwuma ni ya wo betena fi a wo de wo hu se wa wo ani jiem obi a pa advice obi a pa futu ano ato wo abobo ano nti se e ka chom so mo nyom adwuma ye nya tan you know wo na ni ye na di mpa ni se yes na hunya Ref 22. 22 And I was a boy. ya wutie na di mpa na wo se hunya ese so benya ho Na ni monyam. Yes, eyesi sika ne gete etu ba ya pia ni monyam ani di mpa Kristo se no na ye ebi amakansu monyam na daka papa mo abo amene ni ma dia kodu kuru mo na mo ntu aka na me ontu aka mo preposition amedi mpomo bia bi ambi ni se nya na yi na wa ban eso ye campaign wo kasa me ba be yesi amamo na ye timamfo da ni apamo ne ye ho a wa try bibi a wo ye ne de na sinche wo na ye Afia mo se mpinya kwan. no abe anu abe ma za se oni nsi onya kwan so wo ko no o ka che so ya kwan nyina mele na maye eno na se so bi be jino so politician na o ka we no defend ya be ngame na mo zuma ke kam fo puto ni yi na fi ahoma ni Ka na so bi hosting. yes on ke ma kam fo puto a che ni yi na fi ahoma so Ghana for was I jibi don wa aburu ye so o ka to do panyi bi wo jibi kra o jibi nka wa o be kan so no asa be so ye tia because of say e wo ye ne papa wo ye ne spiritual father wo ye ne MP entinmenka Oni ni fikro ba. ani ne fi go ba entinmenka na pe go for issue bi ani eka yes wo ye o mo ta ma inti ai we ye tie o no wa na kan so ni kwa sa na mo kan e wo ye ta ma inti body ade ni su bra wa ya asore ba o se menka kidaya ya nya isa ade ne dia e ko so hu ni se ya anka be si ne yo ko bi afra ne Ghana e wa asasi su a hospital ho je ye pa chew this is 5 years or this is 6 years hospital kanu ye mi so man bi aya chechira ade aya nko ho ye kwan hospital school ya nko e ya ba na se de ba bi a wo bi aya asumdie na nka ye ka ye ko ye de mo kredi se obi ba abere wa ye tia ne ka wa yale ye ready free e no na ko Ghana edu ga meso ye premier akazi enu wo di anto ye bo ready e kwan ba ko no na na the time so free so san friend this mna e kwan ni school na e be sa ko mo mo free so ko be chabo so mna e kwan ni school na e di Ghana kwan ye be ko bo is Kristo be ba ye timi de wie o so mo se program ne o ma hye ni na ye ba wo nya adwuma nya no nya skedi okoje bosia no nya bibi mfa me ye ye kakra na me jai no so ba onzo ni do onzo me ye wie ne me jai Ase nyuma be bro han ma like obi abo betime nya bia ye. Why did they do that? da ya no na mo musika no ano no mo jina so je bosia no ti so mo fisi firi wa okwa akoka de ko ni awo no so ye pebre di awo no so ona ba dia ba dia ye polite dum so mo fisi ma ye anya dum so a dia ba kwan school hospital asa what to say ya ku ye di won sa ya ba we ba so ko na e bosia bia di what be that what say ya for ko say kiama me ko hospital sa mo tie bo ni so what be that ni ni na ye pebre di etimi tua kakra fo we yo mo nya na no de e yo man no mpani fu asade no da bia ye ko mo di dia je so mbe so mo ye ka de fo yo mo bisi wie na na do ba ya de odi free education so na ni ko school nya we nka ho biem to je shame ye sem pra ikwa and the free education be see school fees o ka mo mpe no correct ya di school fees so go mba so je ni ya wo se sie na o fe wo se on the treasure and the so mba 3 million mra o ba fi awon ko man 4 million o de ko ye book bi o ma se o mo do ni ya for na se sha franje e je the same as far as na go kwa be to office won ni wa sum die
Sabai ni mu dia nya me tabia che on ko bi dia sa na tie. So on ya wo so sia no on fie ni o be ka to ni American. Sir. Wala ni Facebook more fee. One fee. No ma the T-shirt fee. T-shirt fee. No ma yes I dey save money. Mama je. Nyame wo ya mo Any verification. Nyame wo ya mo verification in there it is there but then to me who say one we gun chenchen na wo mo. Na ya su ni wa cha na wa Plaza bola. Plus 2. Wo branch da bia. Yeah, no. Uni media ga bo ma me no fidi no. BB International. Yes. Eche wona ura wona condos. Mr. High school. Oh, okay. And package. Oh, okay. Plus 2. Which condom? Which condos? Which condos? Experimental. Yes. It was say no. Kaya ko search chani du ho. No, wa boy tro mo treasure so mo tete ho. And I'm say, mo treasure ada na mo besia. Ya si ya EPB. Ya ba pa nya ma ye drum so ma ye trebi. No bi say chani say 21 treasure da ba we say da ni aban dia ba no say akwani tro wan tro mo passing. Akwa we be doctor nya pa ne boni no be ho. Na you say yeah can free education ho. What tro wan tro yam passing say inferior pre de ntino mu jimi sa. Say teacher ntia sa mo ko kanche say say o ma mo twele tra mo de beba. Wezi akọwa MP the teacher ni gasa kura mati ti omu di jina they are proud say they don't even care they don't care omu ni say yes na kasi kasi ko na kamilika de be ko na na say o be say them so ko ka bi mame ene le say sorry no because of your education di ya di aba ye nshemu kena o ko ka bibi ni o wan bibi na da kan kwase say o mu ama de ni nkoye NDC ni so ni be ji ko o ka ti bibi ni di aba na aka no so kan kwase asem bẹ́ẹ̀ kó la pàǹtùmá sẹ́bi sọ sẹ́bi mo ma kẹ́ bu ara bẹ́ẹ̀ kó la tuma pàǹtùmá bẹ́ẹ̀ fira yẹn ní sẹ́ apọ́lìtì dọ́nà ẹ̀fí yẹn mu ní ànsẹ̀ tí a ká gbé wọlé papa wọ́n di wọ́n di bá yẹ ní sẹ́ yà àkyíyà mo nyẹ ní sẹ́ ma yẹ yẹn nyina adi náà nyẹ baako sa Ghana ẹ̀nyẹ fẹ́ da. mo yẹ di nyẹ baako na Ghana ntumi ẹ̀nyẹ fẹ́ because me I love beautiful things ntumi sẹ́ wa wọ́n soso no. Bohomodi, MP Bohomodi, we voted for you for these things. No say one kasa will be live with lavish lifestyle and fino won't call for me abre. No, that's bad. The last time I did never makwenya about to our friend is a Prophet Ujaba but to just say the junior pastor say sebi on a girls edita na no and I'm so my Prophet Ujaba and so no the you know the claims about yeah she video no as of we mission house Kumasi branch atonso apotuja okay wana asone wantemi mission house okay na eyeden there old issue assembly is in the dada na buba basa on this last 3 days ago among bodyguards snatching up bomisa just because they want to plan a blackmail issue against me say me my coming into his life it was purposely to come and blackmail him just because I've gone to see one of his secrets somewhere or his secret. So they want to do anything to get me out of the thing. Because I know whom say I want to say secret journalist to be and say Judas among their ministry to come and get something out of and go and sell them out. But what's the old issue? What's the issue? Fabia, there is this kind of sex sacrifices going on in his bedroom or in his private life because the man is very wise to attend that. You may be all you know, sit down, just say, we will be a woman to the last point of it. I discovered me and so often to send a Qualano. That was 2019. Or you may send the chief protocol and as a personal assistant, I may be one partner, you may be all you know, cleaning of everything like the I may be a man so I pay myself to attend because of my home blessing in my own account. Or you may head of all the protocol. I may not be without him. Yet, he knew a new man, why yet, Danya maybe the man of Crano, not at the only room. You, and you are going I am wrong. Now, we should video now. What is a Mikrana, maybe theatre? We not make a chase the idea for one shaman and no more bro. What the old castle, no one man in court. Uncle reminding. We didn't have a friend to make for you in as a seven of castle. We are a blackmailing a year when it will be blackmailing me. If obvious, no, we are the funny who you almost baby.
akwa no ye criminal enti omu jina so Saturday na ko mo de na ko tinu na nka nne Monday na ko ma remind no ana ogu ko de part oni video sin na wo bibia wo audio ta wo ye a wo de share me sika wa gigi film ko fo mi dimu ene me wa sorry mami panyi bi ba ya wo si truth agini sika na oba ya nso a oba first we truth kire the truth is our plan for you no share bra o ka kire wo bi say the mail obeki me 10 billion ni nyina wo audio so ha aye bo audio le be kire no ni ebusa sa hwan na ka so wo say ye ne ya ye ni ko ni nyina from that to what the me bodyguard abono you soldiers and the see ni no the soldier for penny na ono no be me na ono no baba betina me nchen no ono no ba office wo bi no and wo mu pusa ne say na adenti na person blackmail papa no omo wisika wo so omo misika onti na person blackmail papa no omo wisika wo so omo misika omo watade e so omo matade omo mpaboa wo so omo mpaboa ena si adini ni say wo ade wi awa you betimi akum nipa nti say a reminder na papa na baba the UK blackmail die obi nim die kina wo de beba criminal case eti my papa uncle ni mu wonsa ena dem ma make a say truth ma kwan na your papa uncle ni mu wonsa no mo fa wonko na ye nru die beka truth ni police ni de preso when the police ni preso kire na just wo hu ne say on she police atade no wo yi hankofu ni botomu no o hu hankofu ni wie na afa die oni police ni na preso awon police ni preso ni police ni preso mo lo so je say wonu di ni sunku ni mo of course everything ma me ne pa chaw na me hwe ma me no mo bro no ani ni say dabi akra no wa yan from so die pase ya kasi ya de kwa akotum sesi ama me ne kura se ni ko TV on timi ma ho mu de mu nya no na wonko because on sakrai or the scam no na bia ba be wuru nti ma yanko ne dem ho yanko hwe de waye yanko dem ha me kire obi akwankire se nipa ne fa akwankire ne mra na wagi nipa ne number na wa hia nipa ne wokwam o hia ne wokwam a na wa ka kire se me say ono na mra magi na akwankire ne nye wa akwaji akwankire wa dia kutini dem ho iba me ka kire obi se onko ba afori ma inyanka no waji sika so de kobo ode koma inyanka no wadi sika na anopai si adini no ji ni phone na ekuta no na ode agege numbers no no na ye hunu se na wadi mi ti agege sika abrochire nyina na ma mi pia o se ejuma mi nya bi na metimi atiti mi mo rem di sika amaw wa wo se mi fa sika sendo na de bagba for ye e wo papa nanim na matimi afre mi video call onti dawo tu taji sikana dia to so ma me na 1 month ni odue ni so wa ha mi pushi ni nyina dia ma ade no e wo si ID for instance si am no katai na si ID ni hu sa wa publish ade no asem o kai ni say asem we dey fine case because we nipa no blackmail me or blackmail me so o give me 10 billion e dey ku say that one na why ya wo give me 10 billion or say girl be say we try me naked video me was so get no yeah that say girl my friend Angie was saying Angie this say we try me naked video and one what they give me 10 billion now what so na what say naked video and say naked video no e che no hu no say na girl no o kan ne kwa na we ni naked video bi ana che say na pre gugu no mu chansa na dey ti no obi o mo dia ni bi I can't make a video. Now, I'm making it 10 billion. Why are you doing? What's one year machine? And I'll say, don't be saying, it's a family now work. I know you have for you, have no who says, how is CID, you know, and one was shot at all patcho. And then my men a patcho. And was a woman, a crime, and a papa and kata, and then panicho. And I'm so new armor. That means you have some of the car. All patcho in America, be a me me trust ye bibia ewa na hosend send bia ma wo na asaba o kan o wie na asaba o ka kire obi ni say she wono no wo ye smart kra na se me we nya sika bi anya afiri me ho a wo ni wo be ye
obi a wɔn sɔfo bebree wɔn na nsɛ yɛ awɔ ba adwuma mi nye bi na mɛtumi atiti mi. Bishop Lumba wọ́n wá sọ́fù yìí. Kọ́ bẹ̀rẹ̀ yìí ọmọ ọ̀fà o nti ha na ẹ̀bá foforọ ní etu ọmọ fún ayé ọmọ nfa. Dáa mi ká kyerẹ ọba ase no no. Oh, okay. Dáa mi ká kyerẹ ọba asefo asọfo yìí sẹ nkura náà mo ne wọ mo nam no mo nya ahwẹ yie wọ ọmọ ho asọfo yìí nti aseɛ anan yɛ wonim daa yɛ kó wɔn o bɔn ɔmo nim si yɛ kó mɔ ɔmo abɛyɛ a mo kan ase ɔmo sɛ ne sɔfo baako naa mi nim no odiifoɔ ne deɛ mɛto pɔn kakra fa kyɛ no a odiifoɔ nana yɛ bo anso nim no ogya bɛyɛ asɔfo efi n'akyi kɔ ɔgyapɛ kurom odiifoɔ nana yɛ bo a wɔsɛ ne papa na ebi ɔde yɛ asɔre na ɔmee na wɔn odiifoɔ video mi de ne ba tv na nsɛn ɔtumi ahunu sɛ diifoɔ abi nti omie n'ani na ɔtumi nhyɛ nkɔmɔ which is deɛ papa ne yɛ no ɔbɛ so ɔtumi nyɛ bi nɛ na ɔnte ne ho odiifoɔ n'ani wɔyɛ wɔte na kura n'ase wɔ no na ɔsɔ ɔtumi asɛn fi nyame diifoɔ akyi bɛka wia kyɛn na kyena wofiri awo ne miara ba akɔka odi n'akyi nkakra saa abira so sɛ nyame so ani bebie kɔ odiifoɔ nim akora no nim no ɔsɔ tv bi ɔmo gyinagyina ne nkyɛn mu ɔmo daa nso ɔno ɔmo kura mo anam aneɛ da nso adeɛ ba na wutu ɔmo fa wofi sɛ wota ɔmo aa kyerɛ sɛ wode ɔso kwasi afɛ ne deɛ bi ma wiase da na yɛ ɔmo nim ne kakra menka sɛ wɔyɛ si a sɛ deɛ diifoɔ ghana ɔna nyame ayi no ɛna ne ntumi nka nkyɛn na nɔpɛ so sɛ wɔmfiri awurade na mmom yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a mehunu sɛ ɛbɛyɛ far from ɔno kakra because ɔyɛ saa asɔfoɔ no a ɔmo bu ɔmo tu ɛsa tɛlɛ sɛ wowura ne wɔ faase dɛm hɔ a aboro san soro ne hɔ na ne swimming pool da efie yɛ nkuro mpɛ sɛ ɛda hɔ no wɔadware mpo ɛna sɛbe ne maid ɔwɔ ahunu sɛ ɔna adware ɔwɔ gym center kɛseɛ da ne pool ne nkyɛn wɔ dan ne second floor hɔ so ɔbɛkɔ gym wɔ abɔnten koraa ma nipa wuli sɛ papa na pie ho yɛ ne dene ɛno nsesa ne akora yi kan na ɛno so ntumi nhyɛ akora no deɛ nkene nkɔfoɔ ɔmo te sɛ ɔmo yɛ awɔ yie wɔ ne ɔmo yɛ biara mu na nkora no bi ɔmo di mpanimfoɔ bi akyi a ya na ɔmo sɛ yɛ nkonya wo sɛ sika no abasa bɔbapɛ no kura ne sika ne ɔwɔ bi papa because yɛwɔ special council bi a wɔyɛ woni 5 million a ɔma bi ɛno deɛ ɔka sɛ ɔde ebua ne tv adwuma na wɔnyɛ nipa koraa nyɛ bi a 150 nti imagine sɛ every week biara nipa 150 na obi aba afɛ na ɔwɔ sika ɛno na nkora no ani bere kikikiki as young boy a sika saa aba ne nsɛm adom pɛ bena abɔ a tobo mo ani na fɔ bɔn owura de mpa yɛ ɛsoma obrekuo kra ɛna ɛsɛ ɔdabɔ ne deɛ osu ɔsesa deɛ wodi aseɛ eti yɛ ɔmo wu saa nneɛma no nyinaa na ɛmoa wɔ mo danso ɔmo pɛ ntɛm anya ɔmo ho wei mɛfrɛ no rekɔ ne nkorɔ so ɔmo kɔ agbagye ne nyinaa wɔanya ama na ɛsɛ ɔno so wɔboa yiyi afrɛ no ɔno ano ɔba so ogya bɛyi ɔbɛka so ɔfo aba kuma so ɔsamsɛm ɛba hɔ yii no ne nyinaa foma me kɔayɛ na ɛba yɛ ne yɛhunu sɛ nea wɔka ne nyinaa yɛ nokorɛ akora na wɔpira no so mɛhwehwɛ no na ɔno nso maka bi akyerɛ no sɛ wiase abrabɔ no a yɛbɔ no yɛnkɔbata obi ho nkɔpira no mpakyɛ wokɔɔyɛ no a wɔyɛ ne yɛnyɛ no sɛ nyame adwene pefee na ade kɔɛ a ɔsoma wo nkaa bɛkɔ wonim sɛ adeɛ ne sɛ mfata sɔfo kɔyɛ yɛmbɛhye no na atumi kɔkɔkɔkɔ na wowie abɛka sɛ no ntimi anya no deɛ a na sɛ wode adwene bi na kɔɛ saa nkora na ɔwɔba no anim yɛ kɔ mu ahunuyɛ wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ bí ẹ bẹ tẹ̀ ọ́ ní wáyé káṣí káma náà kọ́ àpapọ̀ sẹ́yìn lẹ́dí ọ̀yẹ́ kámọ́ wọ́n sọ àdàbọ̀ wà kám fún sáà náà di bíbí iṣẹ́ papa ní tìrì náà di bíbí ìhẹ́ ní tìrì. ti papa yóò kọ́ akọ́ ọ̀nọ́kura. wọ́n náà kọ́ ẹ̀ wọ́n wọ́n á pẹ́ ọ̀bẹ yìí fẹ́ ọ̀sẹ̀ mi nkyẹn àmà nọ abẹ́ wọ́n di píkṣẹ̀ bí ẹsẹ̀ ọ̀sẹ̀ àwọn mfa nkyẹn ọ̀sẹ̀ àfàbọ̀ mpa yẹn ma nọ strategy nti tí wàá dín náà mìíràn kakra bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ bí aṣọ ọjà máa yẹ màkà èsì ẹ̀yẹ yẹ favourite food ètì ní àwọn ọ̀dẹ́ yẹn ni ọ̀nà àǹkà màá nọ báwọn kọ̀ pẹ́ bẹ̀rẹ̀ náà wọ́n nyà họ́ nkọ̀dá wọ́n ti àṣẹ na mo yẹ sẹ yẹ yẹ ne nipa ni tọ́ ma àti sẹ fìdí àṣẹ yìí nọ na mo sẹ yẹ gyina so sẹ yẹ de bẹ sọrọ yẹ tia no mi yẹ ti àṣẹ fọ asẹm bá mi nfa wọn but my life evidence mi yẹn nsẹ bi wọ ne ho ti na mi ka ni àmì kẹ̀kẹ́ ne nkọ́ ọdún sẹ ìwé jaba kọ̀ bẹ jí bí ahyẹ ne ho ebi ẹni ní wọn fà ase baako ọmọ kọ adé àdáwọ onídìí nù ọmọ mi wúlò fi kakra ọmọ fẹ fi nkọ apẹlẹsẹ náà ọjà àtàwọn ọmọ sọ ọba mi sọ yìí ọní ẹ di mu sọ adé nìyẹn ọgbà nansẹ nani ọmọ bu ọmọ nani wọ́n lè bẹ̀rẹ̀ wọ́n wọ́n tẹ̀lé tv so sẹ́ ọ̀pá mbọ́ rẹ̀ kyẹ́n sẹ́ de esi yá azan dominic
the contract that is about power and get draw. Why you say? Enti me kwa me program ba bi sa na me fire papa yi. Omi no nya abotra from phone so no say asem say dem aka sa na maka no come kan ba bi mienu. Odo ma fire and dem ane kan no. Ani akra ne kan no kura bi anim. Okay. Ni am in front of the kan mu sa da be no hia no. Da be no soma no. O de me nya sa aduma ne ma no. I'm afraid don't make no. For so we share. Ni din ko mo papa no kura ni. Papa ne de gas ma hunu ni da se kura na me boa. Na me kura me pa akonya ne na hia. Me you be na say or the day say the me ka say ni enye say. Yeah man, it's kana. Dai. Eno ye one. Eno nko di for so ko so no ana kura di abo so be bie na ni. Esu yesu ti no dia ne nche pa o. So be try ni nka je o me ni oye na ya za no age aduro bi e no de into mposo di na chikura bi no ho se di into di for nti na ni ma no. Na di for nso anye. Ezo se di for de la bi aka se we akura ka se. Omma. Omo mo she akura na se sa no. Omo ye powerful. Eti anu be ka ho. Na se si ade be ka ho a me ense ni na no ka bi aye se. Omo so omo bua de aden. Na omo ta papa no. Sa. No to also for so why dey be so was any am kwa na start here no we because I want to mapa dey na ho be hye ne rough. Yes, o secret bia. Okay. Omo wuru bo no mu twantro. Wo kom na nya no kure. Na che se bibi wo no mu ko hu se kim. Ne ho be hye no. Di na sra no be dey na me hye na do nto bibi ka ho a. Wa sa na ayi beche. Wo nya na sum di enko because nkra na create awareness. Se be omoka. Enipa yeso munya na omo ase nya no kure. Ni enya evidence chese nya no kure. Di se te sa dia. Yeso munya ne nya no kure ga no fo be kunu. Sa. Di na sra no. Bibi wo ga na nya nhunu. Won na ne na kwa ansa na bibi kure pie. Community ama na mi koma yese se se mi ensense mi ama ni. Bia ase nya no kure dia. Me me tru me kunu so. Na so ko na mta omo. Na tina bibi ko ba mpa na ya no kure. Wo fa so ja ba ma sem. Akwa what 3 times. Ibi aba ko kanse nipa guo so a obesi am ya welcome ya class ya me adi nkomo na obuade na enso eno si no kura kwan sa dia mo ya anya no kura o ma ne nkoso nya sa na ba ko ya no kura o mpe ne wo fa asem da ya se wo ya me tuma ka chena na ma ne phone me no phone me frem be just all recordings na we dia no we it's not for you intinya de be it's not for you you say no ntina me ya we have to keep it into no kenye so ne meka no awa so wa evidence ni na wa cheza akwari twantwa ntina magu mu no timi kwagina mu sampa afi na mguso ka bi ma no ti yakonu anya amayen a so so hye de be ye ni interview okay oh nice ya tumaka my name is not you can give me a call let me have my WhatsApp number and see say me will be on so I have a caller on the line. Hello, good morning. Okay, wait me engineer so let me come on Facebook. Facebook Live. Now me share them me one. Alright, I have a message here. Okay. You're live on Home TV on your television, of course. Come on with TV. We're live on YouTube. Come on with TV GH. You're live on Facebook. Yeah, come on with TV GH. Mr. Wayana Kakrana Kano Washe Eddie Amaye. This message says, oh, okay. Alright. I have this that says that good morning, Diane. This is what they do. Good morning, sweetie. We didn't baby our friend me free. Imaitio. Yeah, 5 times I need to be a class to make a okay. I said that there are more farmers now for what you 5 canoe and say, and imagine that you want the man. Mr. Papa. But the American Catlan is a over not movie to that me boy no me for 11. Okay. The thing yeah, that's it. Yeah, that's it. You got it. You can also call me. Why just super? Very nice. Alright. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. We didn't have your friend me.
Yes, what did you have? Yentio. The phone method I come for Ujaba. Mpacho kasa yeti why? Ujaba for the sorry ameko. Na medito mo pa yi. Abema na no kasa no. Yo si apolo no. Abema no kasa no si apolo. Boy, I hope I said no but it's me. We need to get my idea no. Okay, yeah, that's it. You can also call us now. I have 15 more minutes to go. Hello, good morning. Hi, Nyame Adom now sway. Alright, you too. What's beautiful? Alright, thank you for calling. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Hi, good morning, Pastor Wano. Good morning. Morning. Only offer me now. Good morning. Make a talk for my Amako bench. The fellow and I make it. Then I'm one on call. Okay. Kaka metaya about hospital now, my band Miracle Cross Kaka. Okay. And I tell you for I tell you for you M2 of you know because for hospital come here, just for that for politicians, you know that teacher more market. That's uncle who we are uncle do much. We are at the end of 4 years about to undergo and no matter the country and against you and I say anything. Okay, one here and about politicians and so on of our rhythm is so the movie cutter Uncle Tom Blanc. All she was going to not your money be 50 million and 50 billion. That's what I see at any time or give me for another mention. Only for your money, your politicians can be brave or more and Jimmy said you. Okay. The rest Mr. Obiaman and in the home. I say more mine and yes, so yeah, that's it. Say free. Patrick, you can be part of the phone in America Caribbean sorry Jumedian so. Hello, good morning. Hi, good morning, my dear. Patrick, we didn't baby afraid me free. Patrick, someone because everyone. Alright, someone Patrick too. Amen. Thank you. There's no capacity because yes, anybody over can look at once. I mean, good because I was opportunity now, but down from the car, to see a clock of you. And some of the program about hello, good morning. Hi, good morning. Good morning, Sweetie pie, my aunt you. I don't want to show my aunt your TV, no so. Good morning, Diane. Good morning, sweetie. Pasho, aunt you. Nyako pa dom now swear. I don't know. Alright, Pasho, aunt you. I'm going to do the show, Diane. What you put is this in your man, your friend, this is our ODQ Baptist Church, our tech. Alright. Our target by Boston Sheffield Tech Police Park,
Catch and stay. Catch us on me, master. Yeah, say something. Yeah, just so. Bob was in the Clementine, yeah. Now, people can go for Nakupon or shop. And Queen, a different Ghana, a different one for a look Matilla. Not a real Jabba, not a friend, a young man, a friend. And to your young living on your Juma, nothing to me to see. No, so say, Papa, you couldn't need my did not say women. What I didn't care. We didn't watch yet. Everybody. Now, I'm not watching or more out of heaven. Not content. No, about for Catibot. Catibot about over the say I can you now. I know a good for and penny for. Yamito was the able of Yamito of Show. To say, you say, Jabba, the Mapa, and see. I know what come with them. I know what you papa. Yaya, one of the quality of Papa, you will be top. No, Papa, show you, now you'll be top. I will stop. Or say, I will be in a population of the share. I don't know what Obama is on here for, your Mama, Papa, for. Yeah. But you will know what is the able. I can make all it boutique MC. Out from the 10 item, or the 10 item. Sorry, almost every club by Malcolm. Now my name is Pa, and my name is Pessu. And the name is Pessu, I thought about the name was in here. Dear my name. So the name is Noah, the American. Now, for the king, the channel, the better name. I prefer the man that you know, and the Yashi, you know. And you see, the Duke of Mama. I would not say, Papa, or Mocolano. Maybe I show you that CP, Yamin Shaw. Hello, good morning. Good morning, Diane. Hi. Now, what to say? Okay. Yes, you're good, you know, and I offer the film. Party for one idea of what you're saying, and now we are here, you know, that was another low come. If you know, the allow from Benny before several money, you didn't know that maybe more. You are very careful, and I won't know what the show must be a lot of this. Bye, Bye, Mikro Kabla Minimino. I mean, shall say, Ofrey. Hello, good morning. Hi, Pacho, good morning. Good morning. Me Pacho, give me baby, I'll free me free. Alright, what I want, my you. Pacho, it's you. Oh, sorry, no. Ade. Me too, can you? That's it. Yeah, I don't want to go to your okay. So. Okay. Yeah, the best IGP is what I said was you know, Oguna, Yatomano, but yet they ain't mean Kuguno. Hi, good morning. Hello. Hello, good morning. Morning. See your woman. Morning, woman. I want to say. Nyame adum Nyako adum thank you. Me pato ye ta so American center atofo no wan se me ba aya collect no munya botre na mo ye ni pa te se de ye ni pato de ye su pa wan chen Canada
we can want to end of the day in some of the movie as a media they will cry. Oh, the line na katsi. Oh, sorry. Hello. Good morning. Hi, darling. Good morning. You actually the answer my gimmick actually just so. Auntie Maggie actually into. I have to tell you my person. Auntie Maggie Kasa. Your call has been put in hold. What's up with Auntie Maggie? Auntie Maggie, what's up, Anna? Hello. Hello. Good morning. Good morning. Oh, there we my one uncle. Mpacho also. Hello. Good morning. Mpacho one uncle. Mpacho one uncle na our program na dada. Alright, help you too. Noah Kasa with you. Yeah, cool. Yeah, that's it. Oh, friend, me, hello, on TV, no mommy. Hello, Auntie Maggie, now. Auntie Maggie, what are my too? Alright. If you are there with your mom, what's very excellent? And this is another you cry, but it's so much like I say, yes, we call yet a demand, and I mean, this is getting one. Never by one nigga, someone to one can say, I'm a bit there, this so can be and never know. Because of the other sudden is probably the idea by the business president, so that the grand in the room. I can say, I'm going to come here, it's much more contribute to it. The boy and I want them, and I want to show them this LTQ. Before someone has a letter, I bet you why I am. That is my side of it. Thank you so much, Auntie Maggie, for calling us all the way inside. We're grateful for your call. Hello, good morning. Hi, last call I want to say. Hello. Mommy, Betty won't carry on call. Hi. But your micro cabna, Ikasa ain't you. The next day of the any amount of friends, I don't want you want them back, we want to say they have a weekend. The next day, we want my own and for one from my water. Set your break out, offer the beginning of the other day. Then you know my engine, let's say you go out of the want so much work. I don't know me, the fact. Alright, so you know, so then it's all the family or other. Mate, I mean, shall we cook a brand minimum, Bishop? Yeah, more than that. Facebook phone you know I go point you go say for be dia ko okay you drive bo anya make sure you be sharing ni na happen so me am offers you jaba no man phone man the J recordings okay and we share it okay radio man I'm right busuafo nyina asa no pa bia o chia yeah no pa bia o share so e program so a utie ti be bia be fa bia no menchi a yensaka ti e ba de enhira no bebre sa jeni fane no ami hwe o to ase e chia o mu nyina minister Ellen so ne ku no ebu akwa no be e chia o all right chia all students of Twanse Michia Mona Michia all students of Akrokeri Training College say lecture about Speedo Yami we shall be very yes you know on me today yeah narrator Ochinoso
executive producer for the show, Eura Samdakos, Omanina Sharif, Ebomachidom, Ewo MCR, as a damn comma by center, as that Mcoma AOD phone and I bought up in home, as them from a home estate and block factory, Mechia, Emma, no kids, and my papa could do it, Ewo Boise, say, Monsonimu, Erade, Onyamokesi. Prophet no so pay us no if it's Sophie ma due to a child be brave running shobia. I don't remember I won't do a shame. No Kumasi 104.1 me for Kumasi Parliament morning. Tanosia if it's sign a share if you hear